a wodi animu na wo ba ya wo ban a wo so beginu ade bu amo ya amo mene ho wo fi yura ne ka kire no ka kire wono esrimini ene wono ka saade kire a wono so eye muslimini ene wono ko tu a kire nse mbra no yes na muslim na no de etie no ka se te sei wono kire nse wo a wa onto akola ni di anka se muslim ni wo se wo ba gise utwa moja ena ade akokọ ana wodwan nya nipa nyina ne ho so wodwan ebi ho so akokọ ne ade atwa ne ade ato akora ni din mo di mudin ne koma akora ne koma me so ante mo akora ne ko school ma mo di din ne de ma akora ma me so wankasa mama ni din ayi obi anim se akora ne wodin wankasa na wo de force ba se wo ba baji akora no sa ne baji akora no eti ayesa na ye dede e wo ho ayese ye mpene ti se wo ye gina wa ye kasa no de akora na mo nua ba e de ne ko wa fa akora ne ko e de ne ko e ho ti odu abonto no sese wo a wo ye be ma me de ne ko wo a wo ye be ma aye basset no ai wo a ye be ma wo pa bra ho na me tim du abonto se basset wo se wo a wo ye be ma opa wo mra wo fi ho me nye be ma me yo ba me be fi ho no aba be fa akora enye ne kwanso no eti me ko ho me ko ye no se akora no wanfana antra wo mu fie meduma onua ba ko awale won tonso wode na mane nua no ne baaye no wode ne di wo machi baaye se wode na me sike wode na sike ma amo mo de ne na chese kwa bi sukro ma wia no wo mo de ne ko etimi ko sama no ahimfie zongo wo hene wo ye twa ahimfie no na ye ko ne ne togbe ahaban keke azigligbo sukalu kagoka from Benin Dahomey ye ne togbe ahaban keke kwa go ze 10 minutes to go one day time no dey 10 minutes yani togbe ahaban keke azigligbo say ye kasusu dwuma paade a e togbe ahaban keke na wo afijase akwantempo no so bumfa hospital junction duru akache driver na si wo ye de man ba tudwa nkonkwa no ba be fa wakọ ade bia da ne sunsum usomu ana pan otare na wai odofo e togbe ahaban keke na omunwura sunsum ona se wo ye baifo hini no panipa memo akwaba ofo so be ma me bibia boko dum nan ka togbe ahaban keke ahwe ye tesei ahwe boko manfo bunkam fa so twesi adansi di e ba no sam keto fo so de bia me ka se ye keke kan se de nani abre eni hia no e wa brabom na yade be na togbe sa ya yesi na nantwie mienu a obi di beda se bo anim ho abaako atie de wo mu nya ne se nipa na obaye no na obagina ma ne ma okay na owo anankora na wu owo anankora na wu to ba togbe ahwe se wonte ase fo so asema ye kan obi wo ho wankasa no ma bi wonte ase se wa wo e ma obi nka nkyerɛw but obi betuma tranwa masebe ne ma oba wi ase nyina no enkura na baye basa ba na dwuma o ye no eno ne hia no panifo se sebe pedwa se hunfo do so a uye ne nyina na ma amene bai no kutagidie ene sebe pedwa to bo ase fo so ye besa manfo ya na obi wo ha okotogu ho no mo a o pesen ko ko ye na de chinya no dabi sunsun mu no ma no enye so easy sa enkom hye kura en kakaka ti du me bi wa ye besre mo amoko enra ma me bi frɛ me o so mo me pese me kotogu ho eno ma tete me hun me ho ano sike kuta me hye me manyina pawo me ofo so ma me bi ono de ne ma no obre wo mo ho pa na ne ma no nyinyine na o mo mema be wale wo mo no enkora ne nyina ebo ne bayi ama ma me ne ya ye kwa na de ye wo wiase so ofo wonya baifo ne de bayi to so na wo manyina se ya bobi bia gu nkura ne so ne yayi ma me nanim enti ma me ne kotogu aba keke ho no koye no togo bodin maka cho se dan bi wa wura togo kotogu na wura mu a ye de achinkwa na ko wura ansa na watene se wo pese ohu bibi se de wo hawo e wo abrabo ma me se kotogu aba keke eho me ka sa se mo cho me hu bi na omo ama konsu di adanse short ase na ebi mo ya de ma ne ye fe obu okotogu aba keke ho a wonim se togo betra ha se be ha wo betra nya kwa obi nso kwa ode ne nsa pan na mini hwi o masa ma menka se mo njew togo no ma bi ho no mo a wanka se ode no ma be ma no wa kototo ana obe ka hwe no wa kototo na ode aba no wa ya ma enu ti me kanfo mo bi biara ya wa brabom o ton wa ye nto ma mi bi ka kire me wo se na dua na ye de pa e so foma na e pai nenso
obi obedi adwane bia nipa kakra ba beto adwane kamfo sa ma me wadwane ede nanso do ne bofu pamana one ne ete eho no seven preduasa adwane se ono no de ye gusu wa ani nam so da no wada ofoso nipa bia wonam bia na wutu anam obia no de woni ni tu anam ba bia wo ko won kan kire wo ba wasem wo pati enu ti me ka sa asem wa kire bo modin tu anam ko togu aba keke ho me se wo de ba bi se wo kokora nkra obi ko ba bi wo de babo aduma ba da me kwa ha me se nya ba bia na e kwa ekra me fa tutu sansan tutu so me na me ka kire ti tu anam ko togu aba keke ho yedin ne ko oba yedin ebi kasa dodo obu ho a wakwa aba no na mabɔ me ho ban na mayesi dabi tobo je wuye bia me se kan wakoma to fom ne nya botre ne ko ne kohwe ne wiase na da ho na ho sa akwa obi maame bi wo se ne man nyina tu kwan denso nkwa no kodu omu nyina ya sansafo na nkomo ntra ga na akra ofoso obi tiaburuchi wo pesika twa tiketi aba bibia so mpamo no enso wo hye nkyina wo ba o ka se ye kwa akura be ti suku dem wa ben pa so still suku nya na kono enye yize ye yi shebi na nimu nyam ne shebra nyame de man no wa ba saase so e maka sem se Ghana ha enko an ye dware wa ye yi wa nimu nyam enu nti utra wona se wanka se drum bi na wo manyinyini na wo hwe ne nkura no situation mu wom wanka sa kura ne dwa bi a wudie wa brabo bi a wo boy ko animu ene so te eno ma sei entra wo sa akwa enye yize ofoso enu nyina sa no ma wo nyina na ye ne nyinni e wo no ma bi ho but enyinyini ekodu ba bi ne hu se no wi ase na wo kwa enu nti sunsun no ma de togwe se wi sofo sofo na doctor onka se menkwa so ko wasole na emum sunsun no ma de braho ofoso obi se togwe aba keke o wo henfa me si togwe e wa figiase kwantempo no so wo fa wo kwa figia wo fi kumase na wo kwa fa figiase ka wo fa figiase ka wo betre kuro bi efe wa chan kuro wo fra chan kuro na kwa asotwe wo fra asotwe a bomfa ona ko so besi bomfa hospital junction entwam ka che drive mate ni no se mate me ko bomfa hospital junction wo dura bomode de number ntu dua bomode fa mo am hwe television de togwe haban keke ne number ne guso no bomode twro na emum ye de betu dua wa utie radio eno bomode na twro entra wo kwa wo hwe o ma wa bre wo mo na nne se bi obi befa o ma no mum ana bonsan befa o ma no mum mentra wo sa kwa afa de toso se wo agudi o ho no mu a togwe se ono obetu ma wankasa na obeka che obeto ho no ma emeka se togwe mo adaro makotu na de yenchem dabi emeka sa ase no nche togwe se togwe de fa osika kotu na wi aya che dabi wankasa no wow na godu ye wo de a ena wo ba beka se sha hanom nti togwe me hwe ampa oba behwe na mo hwe na ho no mu a ho no ma bia wo na obeto ya na nipa bi pesa na togwe wa fa osika ye hwe waye bi pa ma 7 period se ko fa asem no sika ne ba wie no afi na nipa ne be camera de wom de en se wagudie hye baabi a ukotogwe ho no no be hwema mu sa mpa hye wa mpa emuma ho no ma de nye togwe na din sika ba koto ye wo enti se woni sika a enkoka sa asem nche togwe se kotu na de chem ne fa half na me so be fa dabi kwakumenya nye togwe aka mi hu godu da asa na te godu bi mi obi togwe kire me no sa na obi nim se godu tu asa be hyen te say but efagam ansa na ba ye fe ni nyina no ho ni hu no iti dem pese me ka che nipa de se ne bia se ntra wo kwa wa wade hihim se bo kwa oton ayento utu kwan enye ye yemfa mawo ni nyina nya kwa biko yiye de na kodi obi side togwese no na wompe ba yiye tetew wanhwe yiye me se akola bia wasisi o mo bra be kum asesa o hyebere na ono ankasa twa adwadwo me yakwa kosi wo abra ono no esu ni mfa so be wo busua nim eno kwa busua bi mu a 7 pedo titiriw ni owo ho a sebo didi mo bi di obi baye bayi bone wo behwe ni akuna to atwe ne fi wa ye bobo togwese ntra mo bi mfa so ka nwa nanka eti bomoden yemfa number ntu dwane enko 0244 48 47 47 0244 48 47 0244 50 66 20 0244 50 20 and 0244 50 66
6032 32 0244 0244 50 32 wait to go habaka ni na to go habaka ken tu betra number bebe ya boy wo so wan fa ba ko bo mo de fa ba ko to go se wo ba bi na se office on timi mo se twa nsa bunkumi bo ma me do papa de ne wa WhatsApp no ne fa WhatsApp no menchro o se bodin ne fa WhatsApp ye voice to ase ye frame kwaku mention to go mi wa ha se nso wo ba bi ne se se bempe bi nti yare kamato na wo pese wo ba fie e ba behwe wo ne wo betra se a wo fre to go habaka ken number wo fre na do obi amfa koso afre na eni togo aba keke se wo ho na wo baabi na wo pese wo ba na mo woni baabi da e wo kromu a wo ko togo aso ye wo be mo baabi ada togo se bra ne nchen na mom no wo ba fagidie ne mpaibo ene ntoboase ne fabra na so ye na de wo baabi ana inshallah bibia be fine nyame yadoma adwoada ene jo mebo kukwada yesa wa ha enti se wantie na kukwada ti ne mo wa tie bia number ne fa na wo kyena anadwi wo pese wo ko okra na togo ho e kwanda ho pomodin fra togo na wo kwa obeje so okay eno ti wo kura wutie ye no unwia bi nkoma wa nu die no timi se ne ho kyere no ti ho kyere no se baabi a obetumi aboa wo na ohawa ehawa anu ye eye togbe ahaban keke azigblibo shunkalu kaguka from Benin Dahomey mame wa se me de abrahu eno ti wo fie wura no so eye mozamini eno se mra no a omne mo ka no emfa kwam ekosi sei ti eno no omo baba mayam da akra no apana brani mu kakra twa akonya brani mu kakra eno omo de akra ne koye ti omo de ne koye na me ye se ono beka se wo a wo ye bema wo de akra ne kontu pa bra ena me kusum koye se mesme nye bema me yoba na meba fie ho ti mi ye se ye gina won na kasa no de na mo nua ba na dikai wo entonso na se mi ko meduma won akra ni ho no eti bi from de ko ezongu ahimfie e ma mpanyimfo frɛ ye frɛ ye no ni papa ne bai ahimfa zongu ehwan zongu ahimfo ne ho no se wo mo wo ne wo eti me de ko ye no no mo frɛ ti boy ni papa ne bai e na ohine ne se enyi wo no na wo fa ne ba no enka ho no mbla ti ye bai mbe kan no se an wo pese oni akra ne da keke onye se yi woni opo school a wo be me na ba ne ma me wanwumre no wa me na beda eno nyina achi no ofi wo ye na okra ne ko bi ma o ma ne mba papa wo ye ma nkasa wo ye o se chen jan ne nipa ye ntwe ne manso e chen jan enti agya wodi di matema wi enti bi dem nya de se be ye de me kasa wa no e na meto wo eti nanu wa mu di sa chiriwe we ye ena malam bi wo papa mi ni ye firi wo payin wati school kra wo eti wo na obi ba se chan ofase wo fro blessem say al papa wo firi mi dia ba asem ti mi yam hye me kra na mi dia mnika na me koy ni wo se wo chan ma bo nto nya boni bia na ye basit en wo di dwa ato abra mi se opo acho ade a wo ye fa ne boni chem na me so fa me ye ba tan me twi tan se me ba na ye edi matama me den ka me ja me na ka temidie na odidi wo no wono a wo hu se wa anya de to di dwa ato aba baba na so fa me de ni asem bia onfa no na me mom de ha me ba ko a me gina so a me ka wo mo intimacy masem nyina ne se akwala no enye ba akofo ne wo no enti wodi waso am na tena ne nchen won ma ya makwae oma akwala ne makwoka oma akwala ne betena obi ka senya oba no oba no eti wo ba wan ma wo ko school ni ponya obeba fie ni wa ba beda ni wa parents wa no kura na cha me kura me na ka se enye nipa mienu ne ba akofo ne wo ba nipa mienu ne wo ba na me na ka nsem bebre se akura no wanya akura no a life man as wo de enhye bi ato no se oba ha ne ma me ho a oba bu na na se wo yesi oba bu no eti ama akura ne hu abani mu eti na no yombe makwa na akura ne ye no ye makwa ya papa ne pa e ma e kan sa anche ndie eti ama akura na nya free bi e ba mo ye bedi enti no otimi ba wo e na oye no se ante e na ye makwa me ba na so baba dia ka kira wo se eja me kwa kama ne me matem ye se wa kodwa atoa apa na kasa ne ye musum oba no ade papa ne ba ru ko papa no papa ne busa se o abepa ma me ne chew wo de die e na bepa na chew na ma me pen mu se wetimi agina bonten ato no ene wase ma mfa bibia na papa ne pam no se ko
na ko pe bibi fa ble show nsem na fa pa ne chew etu obae no pa nso obae no kuta 2.5 ene wode ba am so papa ndi ma am so fa man to sabi 2.5 eyes kaso enyes ke bia me da fi makome me di bibi a cha to me a wonye dai wonchia me na me masam e ha me an de akora na wo ma no emma ne maame wo na ase wa kampono a wodi hu bia to so wodi ne kwa ma wo maame so so awu wunua ba abaya wo school wo da akora nso ne maame wo ne maame so enko ba bia ne maame nwi se wo baba no we me pa cho ono de ono onte se dogo bi nu aba na se obaye na o te se ma ba ha se ni ene wodi sun wo sun ene me so wo sun a papa na kansem nyina kira be ma no fi be 2 weeks ni papa na kansem na obefa na koda na ko ye di sei wanya ba tu de wo haw nyina ne sa atenudie de kamfa ho papa de nemmom enipa mienu na ewo sanity enti woni wote papa no kura kamfa ho debi wo makoya na kwa bedi akoma na obi esuku na kwa sa kopa no sanity me haw nyina no ene won so ma akora ne ma wadi mfie sei me pa chodu ba ko awoko mfa se bebu so miensa se na bia betos enti so onyanya adumiri nti me fa nse du ba ko na okay Abrante Bassett producers ni na twetwen komo ewia ye ne lawyer Peter Nana Kwesi Sapon oye lawyer mranim ni ye ne no betwetwen komo sai ne mra no ka fa akode yi a ene papa yi agena ta na ni ase ne ho ye ko ne ne Diamond Scientific for twetwen komo simedu so emra na ye mesen enko omo ena di Donek Herbal Mixture abegwa so no na sa Donek Herbal Mixture ye kan no do for se unya bi enonom a bema emiemia wonkyere wam na epaso nkomode ohu ha o cheta eno ti yenkon yenkope Donek Herbal Mixture ni bi na yemu bobi yentwitwa bi na yanyire atwadiem ebe kama papa efri se bema eduru ba bi konsia ni na wo de bo animu an wo jemu a ema no fa serious o wurawura ma de eche a yemfa ehwerema entumi entonwom emfa nyiwaye anopa se enwom tuo no babam di a na eye Donek Herbal Mixture eno ena anwurewi me kanfo ma bema bi a mabra di nyankopon mema bi di ho adanse kire me nansen na nya senketwa ubegina so peme panipa me mo akwaba bibia boko de ayo adum ye ho ye pa amanfo di adanse sa Donek no adepa ne ton ho amanfo di adanse papa enya senketwa pani yenti osimedu so ena sese mebre no ano aye den papa we wa cho me da si me chia ekurura na na otumfo se tutu second na ma chia dominance ehene friend no na intimba na hene ono so me chia no izan say ono so ni kuro so ena ye di eduro Donek efiri ebae enti ye chia obi bia ene nia on a ehwe na Donek Herbal Mixture no obi be bisa say eye dien eye memadru na eye memadru so a na ye dien bema de mema sam enkoyi mo amohwe TV no mesrɛ mo monhwɛ na muntwa ne mfonyini na mokɔ drugstore makope biato herbal shop makope biato pharmacy shop makope biato esan se eyedura enemri se wotoba ako a enoma bebre na odiku se yeboa wotoba ako a enoma bebre na odiku esan se esa yare bro duasa na niama Donek agidin pa no ye niama nsia na esan se ye brenti ye nkomu bebre na emu ye beboboso na won so a ehwe yen no yesere se ene network ni ye twitwitwi kakra enti no mofa number na se emma misrom munya botre ebeba sanso na ye de number for nso betudwa ni nyina ewaduru no ho enti mo frɛ a eno nso mo nsa bekan na Donek no owe bisa se ye de e memaduru a enemri se bema waware egu na se eduro we campaign na se obehwa mo waware egu a ene esewa yes ana meka no esan se enkwakрафo a adi mfie aduowotwe adi mfie aduoson aduosia ene akire nyina edi adanse old soldier man bi efrem last 2 weeks e ka kire me say doctor waduro no me say menumbia me ni oba no hia ye no me hu antumi ensane be 30 minutes
na o afi no o se ade ne bo ne ho eno nti na o fa phone na wa frɛ me na me say ja se na hu sane ontem no se ani na me say ene se emma ene o solution na wa de wenya na de eye asresama o kankan ho ne say oni oba ni ejai kra kodidi sabet waso na mu still da ansamba aja se enwumere de wonna o yo wonna o si o 82 years enye wanwa enti na wa branti a afa na wa 20s o 30s o 40s wo ena o mema sambeji waka dan mu ana da bi pedoneka ba mesha ni bi kuma se ha de abusu ba bi bebre sanso na osisi ya o ya de bia meka sisi ya de no se ekwan nam so ba ye de me no memfa ho na emom de ni mu an se sisie no aden yare na ba pedoneka ba mesha ni bito nanom sisi yare no be free ho udwonso bebre wani sie wusiwusi woni obat na che emfie bebre nyinsen emma no bi be boost sperm count ubenya nyins ubetumi ahye oba no nyinsen esan ye anti age nti so wonom a oni padua no to so se na eye for energy obi wo ha oya adwuma akoda adeche a ontumi nsore ne honam nyina ye ne mre ompedoneka ba mesha ni bi enom period na hoden ne beba dika ena boys no atuagu nubone so eni ti doneke no abesia na emu ama wo de nti na meka no saa ena obi wo ha na se ohia oba onya oba oya brante agya wakodi pa bia na onya oba obese saa da no owie no kodwoto mesro eye nubone ena omde yesa eni ti natural medicine doneke ba mesha no abesia na emu pebi nato na nom yesa o formula bi wo ho a eno no se open 20 minutes solid first day a utobi no 20 minutes no ubenya wo de hwe wa ne oba tena che na untumi nkwa ahibia no wanya 20 minutes first day nti aduro we se onom toto aso nansa ne nan a obekọ sen anhwe a obetwam wo soja ne ne de no fa number we wa egu afidie no so no obetumi afa na emom monso a mo tie yen mo fa number we 020 0200 sorry 0200 84 40 0200 84 40 and also say 0575 21 55 01 0575 21 55 01 enti sasabro infections gonorrhea syphilis chlamydia ene ne keka ho pebi cholesterol diabetes ene ne keka ho nyina pedonec ni bi se stroke etewo so a pedonec ni bi na abusu ba bi bebre ti wo a etie yen no wo ba kumasi kroduan ba bi etu nro ton bia apidank Danny Herba Freddy Mens Oson's chemist Adia pharmacy Sam & Co any rock pillar any one aka nyina wo de bebie tu noton sakseba wo patase blockhouse ubenya bi afeze NNA Herba ubenya bi enso wo patase ho a ubesa enya bi nso sofo line tinatet Herba any afenso pharmacy ahodo a ewo ho etwa ho ahia ebu akwa ubenya bi na wo bodam ewo takwa wo asa bibidro fie mo hwe ya mo benya bi bogoso ubenya bi wo Unique Herbs and More afe Pristia Unique Herbs and More any owas nyina ubenya bi ewo ho takrade AA Mensa ubenya bi Gapson Pharmacy Koforudia ubenya bi owasin fosu Mama Doris ubenya bi ho na ubenya bi nso FM Francis Mensa ho ena wo a ehwe otwifu praso mo afran ache enso enne nyankopon adom ebi aba ho nyame bohye Herba a ewo confidence achi ho kopa bi eto ewo twifu praso sanso na wo tie yen so a enkokọ akobam Herba ubenya bi Accra ubenya bi ewo Kingswalk Herba ubenya bi Otinatet ubenya bi Repash wo Temanso a ubenya bi wo Shama ubenya bi wo baby bia wo nkrampotem no ubenya bi nanso mene Dr. Kwachi de ba intimidi na manu tudwa de twato na kakra amai na mom emanu a monsabuo enkoye mopedonec ni bi se candidiasis etemoso a mopedonec ni bi untumi ni di ne ate so bia pebi penifo ni bi ho a ase peja esan se o ma ba retirement inti na untumi nye active work
some penny for mumpe do neck ni monase atata ahihye nsuo nyina ebetwetwe kama okay 0200 0200 84 40 0200 84 40 Dr. Kwachi. No, okay, Dr. Kwachi, me bre no ye bia ne sasi maba ku bi ne yemfa sorry. Awe de mama fa ba bia o ye benya bi no ntudwa na afi yenko. Se ye wo ya sunyane a aye cap heba. Okay. Mozie pharmacy ana green light so ye benya bi ato. Te chiba so na ye hwe ne a ye benya bi e wo Bidofie center ene ahemfie no ay opposite. Okay. Ana omso omwo amasaman. Amasaman na drugstore. Any old zona cancer no ay opposite. Ana fe omo hwe omo ho no so no ay abet sam. Bia nkonko pe binto. Takra de mensa. Cape Coast ay bwachansa. Ewo ene kotokaba market wonum. Obi abenya bia to kuma se be bebrebe ena yakeka ay bi wo. Omo tie so omo be bia ni. Ay Rafael Heba Kafkas ay bene stadium hono na akwa abenya bia to. Okay. Ana Greater Pharmacy. Okay. Also kwa abenya bia to. Do na kono obi bia fa na ho to so. E papa. Chama me dase. Okay, enuti ho su benya bia to we. Doctor who benya bia to we. Abesam. Okay. Odofo yenkoni kope doneke ba ni bi e May Vitality na yese e ma no sukura etumi enum bi na doneke no sede nchirimu si ko no eduru no ne ho yaye mi hu afi se doneke no ebo adwuma pa kokosechi ensamba awoje eduru ba soso awoje na ye ne nduru no ye ne dai ya asem wo kokosechi nduru ensamba atwa eduru ba kuwa ya ne nduru no ye ne dai ya asem wo kokosechi ensamba awoje eduru ba awoje se ya no ye ne dai mi producer kokosechi no ne wo enyo bia wo ye dai okay yakọ na ye ne lawyer Peter Nana Kwesi Sapon enko twetwe nkomo efa akoda ne ho sen ne mra no ebeka no yakọ na ye ne lawyer Peter Nana Kwesi Sapon enko twetwe enkomo bra win big with mega cash lucky boss odofo ekon ye fa so pesika no say ayetetitia manfo bi se kwantie musu beti na nsen de oba ye Ghana ha ho kire si yeso no kwantia enhye danye musu sa eno ti win big with mega cash lucky boss men kan tro say star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash or for bema prompt messages bi na eno na wo be fail ya bedu ba bi yosefa mobo manamba ne hye wo de hye wa he 50 pesos utwa obedisi kapuduo enya asem keto akra or for wo say mega cash lucky boss win big live large or for ye koni kotwa bi wate na nyoma enkon kan emfa eman lossy beverage se men kan tro said what the Lawson Heba Misha Bedgaso, Lawson Locker Bedgaso, the Rayman bitters, the Rayman capsules, and also what the Abedgaso order for. Now, bitters no a dear him and Yasam Ketua Hayako we, and only a deco you. Now, the Rayman bitters and was standing in your back could be about Ginger Leco, and also annual dripper, and no Anna Cocosechi, a Gibico Fiano, Nimpre Nuson, one you control way too, and never Jidu neck, and Untino. Bob your man or for losses men can't say baby 2 and san etons biada okwa ubetumi enya the Rayman bitters na was saying ya ginger leco ni bi na also ode miemia wonchire wam or for yenko pa bi wate yemu bobi yentwitwa bi na untumi enhunu gari emfa ma omanfo so mebo ma me nso eyi asenso adabi the Rayman bitters the ginger leco 0242133577 0242133577 lawyer Peter Nana Kwesi Sapon ewo ahoma ne so yenko na ye ne lawyer enko twetwe enkomo emra sesi a cancer memo adwomo akwa baba asempeni nipadwumadie so Bajo so menia lawyer bibia bokọ Nana bibia bokọ yeah, bokọ Nana we a quick one abrantie bi ye friend Bassett no ne ababa wa bi na wo ye na abrantie no ababa be fa akoda no e de na kwota ni fie wa bra awofo no ankasa
anya wo ho ntiase na wo ye kura wantu ni din ti akoda ne ko sukuu no na wo de din koma a teacher fo no eno kura nkoda sese wa befa akoda na kodi ni fie afe akoda no maame no ene ne nananom omunhu akoda no ne maame ne se ne nanane se atemdidi a branch ne didi de ko mfa ho na sese ka de opa ne se ka akwama kura no a akoda ne medi wo mo nchen na yebi suku a wokọ no papa ho se de ebi wo an hyehye ebi wo kura sa na miame ye no lawyer branch no ye titintinti sei ne mra ne beka no say that ya na abranti a woni obi awo na yedika no yedinto ene niema bia ye papa se di nyina wa nanso akora yin ni ye de wabefa akora no a ompese ne maame no ebehu ne bie sa pepepe yin se sana asemitia sa na tie nana yo o se na etie bia encourage eye eja ene enna asadie se omo be na omahwe akora no na edru emra ya na eja no ene oba ayire no bibinto se omo ntibiem ana se aware ni ni ho a ana ya yenya sa problems we ewo ema no enchen na atia emra no enso ema ho kwan ne se empo eja no ene ne yire no omo ni ho biem ana se omo nti se awarefo a enye ba akofo asede se wono nko afa akora no eja no asede sanso na ye ena no asede enti emremu se ye kokoto na ye gu awade a ya na bibia dia ehia yen ene se enkura na omo ye under age ne ka under age a na chese omo ye below the age of 18 years eye du woche no sa kura no ya na omo ho hia court ye pa ya na ye hwe de ye mfa kura ne ma no ana sempo ye de ne obi nso a ya ne ehwe se ofa ba ko na akura na nkodi ne ho no ono nso ebenya akwanya na ebra no watimi akofa akura no ahwe no enti ya na ye fredi di custody of the child say ye the custody ne ma be ma na ye the access and reasonable access ensoma oba no okay say impo be ma no na one ne betena afre bi say nkra na makwan ebi a holidays ebi abemu no ana se bi kura wo ho weekend bi oba ne nso betimi abefa no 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 nso aba ne nchen kakra okay na said yere ana so oba kan enso betete ba no ono nso etimi atete ba no ana se said oba kan nso benya edo ama ne ba no ono nso enya saa so no bi nso ama ba no enti abrebia ya na ye hwe access ene custody eye abra entitimu beba ewa awawie mu has to one year for custody mano ye the custody nso ma wa obana na be man ni benya reasonable access ana abra emra ma ho kwan say ye ma obi reasonable access ana access to akra no eye akra no ko ne nchen a fon kire no akire pa nano eti so na so oba kan bi wo ho a ebi abere bi a wo bo no enye enti ya na yenim die mu ne mbre mu no yem pesa sa suban na kra na nso befa sanso na se janso e wo suban bi a enya ya na yem pesa akra na befa enti e basa na ye limit access e de ma ni pakro no eye ja no ana eyire no se enna wo suban we ni we nchi no e bia ye ma akra na ma wo nchen hyew na se bibia se ni wona bibia nsi kwan bia na ne oba no enso wo akwanya se ne ba no abre bia no no nso betimi akọ no akọfa no no aba ne nchen na sa akwamu se weekend o se holidays bi nso mpokra na abeto ma
ɔno nso anya saa akwanya no enti sɛdeɛ wodimi sɛ bɛrima no ka sɛ wɔsi kwan sɛ ɔmma ɔbaa no akwanya wɔ yɛ yɛtua mmara ɔntumi so mfa mmara no ɛnsa ne nsɛm nana nti ɛkɔba no sɛ a gye sɛ yɛma no nsama krataa na ɔsɛ yɛ na dabi a meka sɛ yɛwɔ process bi koraa wɔ hɔ a yɛayɛ no short wei ɛfɔle underdogsufoɔ nso okay a sɛ ɔkɔ dogsu mpo a ɔmo wɔ akwanya anaa ɛwɔ ɔmo tumi mu okay sɛ ɔmo ampo nso bɛhyɛ papa no ama ɔbaa no reasonable access okay sɛ ɛno pa ho a yɛbɛtumi nso ayɛ application akɔ court okay ɛyɛ court bi a ɛbɛyɛ no sɛ ɛyɛ district court sɛ ɛyɛ circuit court bia sɛ yɛpɛ reasonable access ɛde ama ɔbaa no na sɛ court bɛka na yɛnhyɛdeɛ a ɛno no saa no yɛa na ɛno na bi mɔte aseɛ ana ɛno na bi mu nim sɛ court aka no deɛ onim implications ɛwɔ ho sɛ wɔani saa ɔhyɛ no so a okay contempt of court ɛbɛkye no okay nana yɛbrɛ no emu ada hɔ ɛma ɔbaa no nana baabi a wode akɔsi deɛ yɛbrɛ no nti no yɛbɛda ase na ka yɛde asi a ne atoa so sɛ deɛ wɔm nyinaa waka wie nana yɛbɛda ase pii yɛne lawyer Peter Nana Kwasi Sapon na ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no nti obi bia da a wɔtie bia no ɔho sifunu n'ani abie ɛnyɛ ɔbɛma no nko a ɛna ɛsɛ onya asset ɛwɔ akwala no ɛsoɔ ɔbaa no so ɛnso ɛbɛtumi anya bi kama paa yɛnkɔ computer so adwadie mmra sisi a adi oi ebi kika ba ko se ese di nu frani abaya no mani di mu ebi ni paso eya di ai paso asa do be abo mo baji binwe paso abo mo baji binwe rana benu bio paso e abrimpo mo so mo baji binti eti fifue maminti ana fifue one more e fue one papi paso e paso eti fifue maminti ana fifue one more e fue one papi paso e paso no minyansem wonto manipa wonya mfiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agi dwadie nkratoi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nko a womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho fra 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu wacho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otudi musa no. Oh, Express Group adarumenti. Akwentu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure
secure a good job in the UK. You shall mention a coin of Kumasi as a labor runabout where a crown so or more Carnation First Light, Tama or more Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more much show for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. The nation's anchor. Radin Shani Pebia no new be a cassia, Coswa Bogana Funin Kayas, Mini, Anita Hotel, Ninia, Obahema, Equia, Echampoma, Dafom, Jane and Koyanamwa, Yamapon the 8th, Naniama, and Kototim Fama, Yenina, on one Kobeba, to me and Kujano. Kwaku ya maami asema wokan tiawa a branch ni tie onfemu aba na moa asumdie hia da bia meka chi onipa se wote ase na asem mai ana onipa ntu na ninsi wo so a unhunu asumdie so mfa so unless wanya tan ana ngofo de wo nante na abo se se na meto na meto di na nkaye akotwena ban kukuma unhunu se na nkaye wonse no mka bom so na wo yire tan wa ana unse se na ukura asumdie no na nkaye nti message we do aye bema onye obampo na se BBC no ate ase entem na atwatia e fie ni fie e kina wa makwan aba ne manana ho abedi holiday time do ama be fa na okoni school nya wosua na mfo odomet na omontem mo onye kekaka enye minim enye ne hu ni ma ne nkofo hawa onokora anwene ho se beba emfa meto na bobo ano afi no asiso awo bobra e obi abusuam na akofa aba e na wanyem no na sebe obi ekipu ne ba nka akora nya obi ne dai obi jane be motimi ko batete bana na ma wahia bia na daanye mawo di said na nyame ayade na aso di bia ba wiase a o se o ma fanu ni nyina afili se ye na ye de ba ne ba wiase na wonko awo gi akoyi emfaso be na wo so ebiem na ye se o kan fura na aka ma adampa ye musa se from the age nkura bere ma to 11 years na maami so ne ne ma akwansie be na e wo ho etomire bia timi wo ba ukoha mu behavior bi ntino aka a chon se mamenya no Ghana mra de odi 8 a serve mtimete ma de tinipa ne tena wan odi sa ayi ni wi anon so de na tutra se mo ba ho firi se time na wo se nka me ba mo film present mo se mo fa ena msuma yisu mra no na ne de me de anya ntima mu nsi wo eno so timi de sa ba ye be sra awofo a obi ne ne ma wo abonzo abegina emanisia obeba betome ha ye de ne sa ntunya duru ba bi ofiri se ode mra ye be yi a abonzo no so abeye twan na yenyi sa de nyina mfiri mu enya si wiasi wo bambo bi na kwase ye ba wo ba ho atam wo ba ne ho na no atwon da wore nyina na awere no na onya wura mu nko aba ne nya beto yafunum se kiku se ni ti abam se ne sen ahye so wagimi so ni kapre abawie nti ozo forget sa ya wo ni nyina na hunu kwan abefa so a wo betoto mu nyina se mma na ama ni die ni respect na koso atna ho etomire bi abema bi ho ahinti ase wure timi fi soli gina saa nti wo de bema no so anya tan ti bedrum le bi no so otwe
etwe bi eni mfa so ndi esre ni nse ni nya ba wi asa de be ma ne tie bi o si esum ni ayi o mu mienu nyina se ye ma ye ntimi ne o mo nkan ko basa da bi o makoma o kontro ebi ahyase ye sa anka ne ma me betuma frɛ be ma no kwamena kwa chebra o baba betena se mu nyina ye mema akora na ofa na kobi we me fa bi nka o ba tan ya akora betuma so na de enso ebi ye hye ase ne bibi ko so a anko yi na akofa we nyina ba de be sere se ya ye ntutu ni nyina asa na intimi nkunko ye nim na ne ma nkoto timara. Okay, order for ye kopa bia no bi na ya pronto ya badin tuo ne ya yiyo ni nyina no ye fa ensefo ya hoho na se ye kopa bia a betumi aboa Ghana fo agya tu bia order for ye club bia na bia no so de om se enoa ene club na odi sise free ne hote atensu no anya asem keto akra u bedidi ape club bia no bi bobo na se obobo bia betumi amoa tibia di pa unimfie no watwe a club bia mfo asem koso oba pem for club bia no enye ma bia enoa ene club na yemfa enase enkoma arena of love for enoa da bekwai abodom na nya asem keto akra eno nti oba pa se wa se memfa enase kese emfa emma arena of love for said omsikoja eyi no na efe pa na arena of love for so kra me amebo mo abaso fise mo hakeka no so ewo soro pa you are on top mo soro pa e beda masede omna samo kwaku we de yaw nama I had drink kakra na ye be sire o yemfa adwen bi ento no ma be hu wiase na yemfa nante adwen papa sebe yenka hu se uni dua nkoda na kura firi mu baaye uni nipa na edai edai sa no ma na ekoso ya sante mamu anaga na mamu amene na wo akra ma be fa no me ma mu hu ne da we ase we ene say me ofoso me oba me no they do baby na asem ketua bi wo se ma fa me ba no ye be ma si wa enwa me nya be ma bi ansi wo fa ongo me ko ba de ofoso de ade a me ko se wo ye be ma te so ka che ma mi so ye be o ba si wo ko na ti o tan ya fai afoso nan kula bi de second si o ma me so o me de pressure si o ma me we ma me papa we ede na ekoso owiase eno ma dane o ti sa no ma no sa sab nkwasesam no ese ni pajai mene wawo ade ma mi ka simple thing I don't know yentie the other side no me de me ntie but de ma mi kan set sa akra na dru baby ampa hwene kakra o mu ono nso kwa ede na fes e wo sa de we hu sa akra dru baby o call days kakra wa no aba efe ye ma akra ko ani je but u behwe no ye wo Ghana mra na ye wo Muslim mra na ye wo asante mra omu nyina kwa abrocho omu kodi so oh yeah omu nyina afri akwa abrocho omu kodi sa amna no so wo ye kremoni wa mane no ama sa wula da ho wo ye kremoni wudu abrochira abrochira mra na wo ne oba akwo so ya santini so ya hwan yo emra ne ya adwuma ahanko ade wa atende dia udidi bronsan kwa fere na se wati ma didi wo wase atem na uwie ya ka kira na akofa sika 2.5 transa no wo de bread na ewiase timidi asatem esa discuss eko enya nkwasasem abrante no onim de na ni nyina so ko gina ye nwa ma ne ye mama yi so mesi baabi wa enko ofosu baabi wa menko e ma ne ha adwen dodo ye ma ye nwa ma ne ye ma no o mo ha adwen baabi wa ye enko we ye ne sai se abrante a wo sebe maami atete ne baba ahwe no na wanhwe na ka ne ho ba akọ no ka se ye pa oba akwa ofosu be ma bi ati wiase bi ye pa oba akwa oba nsa na be fro oba maami bra no chisi won hu ne ho ba bi wan na ahwe agugu suzu am na ya akọ no e na akọfa ye e na udina odi wase atem se ko hwini ba na wi akọfa 2.0 na ka ne papa mu se o wadwen a ye de dwen a yanka nye sika na eso di tua nsa no ka oto bibi kosua bi ana ntoma bi maame we de fa cheme manka sayi akofa sika tua nsa do we woni mde nyame ampata ba mabu ane ne kwowo a nkura no nyame ampata okọ se sa papa na wawu o si abrante fe se basset wotin o ma no sifio me but ase boy de nyaya na ehwan ha ya no ade no basset ben me beten te ehwanfo ni nim no pa o fosu me se maami ikwa no ma akra nyo na si nyo ne da so awo so maami mi awe no okay o fosu me se maami ikwa no maami ikwa no me se
akato ne bro woyɛ kra na ma boy ne den sa ba keka no na woyɛ obetimi oh yeah eti maame ne ba no enne sadeɛ wɔ yɛ yɛ kan obi a wɔte wiase bia na abaru a wasi so mesi ba bia wo kɔ no ɔhɔ na mane ne na mamrɛ hɔ suba bi hɔ no mu a ampa kramoni ba betima befa santini wanhwɛ yɛ nsɛm a ba kɔfa ba nyɛ santini ba ba kɔfa kramoni mesi wanhwɛ nsɛm a bekukura ba nya sa papa eti ba bia wo kɔ bia no sɛ mempredwasa hu ba bia wo kɔ yetimi twam yɛka ɛne hɔ mmra yɛka mpa yɛnwa nkamofo bi abawa asantefo wonni asɛm bi aka wɔ ho ɛfɛ kɛkɛ wɔadi ani asɛm a maame ka ɛsimpoten nipa mmienu na woba yɛ na nipa bi akyekye na akra ne ma hu ne da ɔma kwan abra ne mema ne hu ne da akra no ɔbɛtua firi bɔto saa kɔsi awieyɛ wɔbɛnyini ɔbɛkɔ ne papa hɔ ɔbɛkɔ ne maame hɔ nipa nya saa gyimi no na ba be jan di wasi atam wia ko fa 2 point something atuansa no e de bre no na sa ne ka no brensam ko friend ase ni pension nyansa wo kofie bi mba akɔwale ba akɔsere ba wa hwanyansa ka ho o ka sa ma o ma japade ni edi ni kwa no ma ma japade ni ni kwa me se ma japade ni kwa ne ye ne dai ma me kama no tu ma me me se e ma japade no ye ni ni kwa ye di ni sei ye di ni nyansam ye di nyansa to ho wudi na di nyansa to ho na odi obi wo ha wo kɔ wo to ne pa kɔ no dogi na wo bɔ no eno na jimi saa na edai wo ye saa ba fa nyansa to ho e kwan a be fa so ne wasi akasa e kwan a be fa so ne wakonta kasa ni nyina ka ho bi omuno o ka ye nyina no ma bi atando do be tra no mo me okay mama no na lawyer ka ho asɛm no wa kyerɛ ye kwa no sɛ dobsu ye mema dobsu fo amane krata ne hu enhyehyɛ kama pa wate kama koma fato yem ye ne so passe pedi pare ye yo tententu ye boy ntaba mu ababia yetumi fa kama koma to yem wate 0554 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello ya ku ya ni mebre no ayebia ne sa I think you know my many of my some I had. Na if you are so I tell you to every so mo ko di na ka o ta ni ko pa ro to na ma no ka. I think I agree that it can change na me. It is a truth of something of can look at you on the two parts of the area. To the details you are my people. You just to come on go to the answer. Okay, kama mi ko samano ka no be den pa ma no o ka kire wa sese we kohwini ei asemi su hello ye mi baba mi gobi but the dinner e ko fa bibida ma me no uko tie mo na wo enta na ni bodom ko na o ka se wo dem wo ana utie you ene woni na se be de but amena nsem mamre so ka mamre so ka zendi o dia je e dem ko na o ka se bia utie mo papa ya fa be no nsem ya na kwa ma boy mamre so pedi that's it okay hello hello Tibeka. Hello. Yeah, Franchi akase koma arena of love. Enra makacho se be kwa abodom na nya asem ketwa oba pasewa edamu nyina mo ase. Yemfa ba ku mienu bi na ka yemfa nso nkonwa so. Ye bre no ayebe no nkro pepepe ye pon. Hello. Baby afrefre udin. Good evening. Majo so. Let us so me the two dear but why no one there. Kala studio be na temo dear ye fine. So ye kuhwini. It will patch up the no fa ma me no. Oyen de wa ya de kura. Okay. Okay. Hello. Baby afrefre udin. Hello.
Maame said ye Messia canon no saa ne be no ate san say asemu aye kan kura no kay very simple okosuku o makon aba ne maame ho mre kura na unte ne mrante na aba no unte wo mo ase enti saa ne be na ma wate we yesum pass nipa empenipa e be boa wo saa kwa no so wate na ehwa fo nyina kan kire basit ne say onsua nyansa na asemwe efo eno de nyanduru ho ontimi nyo hwe bibisi kure be nso ono a wate kwa koma to ye aha na ye de asempenipa dwumadie no ebesie enyame ya dom a wo kina da so pa asempenipa mo beti enka ye be yo adwuma e mamu nyina bye